Me lɔre fɛ esi saa sista ne fon so sɛ memfa mmela Kumase na wafe me. Okay. Na mengyae adwuma no hɔ na Oh, memmela. wɔsi gya adwuma no bra na Ae wayɛ na dɛn? wafe me. Joe, Mama. wɔnyɛ adwuma no mmra na wafe no. Deɛ deɛ nti Akoma a mesɛn FM. ne sika ne sɛ Ɛhɛ. ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo kɔɛ no adwuma no a ɔkɔ akɔyɛ no ɛmboa no. Ɛmi sɛ ah wo sɛ Ɛmboa me adwuma no ɛfa. mboa wo no wo mba. Wo nsa wo nti mba. Wo kura wo sua adwuma. Nti bɛhwɛ adwuma no so na sua. Na gyae sɛ wokɔyɛ adwuma hɔ na ɔmo tua wo ka no. Ɛna ɔsɛ ɔne sika de bɛba koraa Akoma nti na ɔte FM. hanom no. Am so wonni lɔre fɛ deɛ a mɛtumi asɛ lɔre fɛ ama waba. Ɛhɔnom na mi yɛ dɛ mesɛn ne sika no ɛma ne de baeɛ no. Ɛhɔnom ɛna mesɛn ne lɔre fɛ no. Sɛ ɔba ɔde baayɛ no wanyɛ no hwee. Odi me. Ɔ sɛ mentumi nka sɛ Akoma Wɔbaayɛ FM. no wanyɛ no hwee. sɛ ɔbaeɛ still Ɔka ne kyerɛ ɔno na wɔ ɔka kyerɛ me Akoma sɛ Ah. wafe me nti memmela. Na mebaeɛ. Na nam so wafe no. Me na memfee no.